one. Akuya free. Comprenante. Wawatafu kumase. Waba kunedru. Ya Joyce. Any a song. One must watafu. Kumase. Call. Allah walai. Piao. Piao. Semua. Hele hele. Hele. Wow me. So jiji dem. Abakot. Me pacho mi wo Quran. O me ha. Wo Bible. Wo bodu ade he na ape. Pacho me pe Bible. Bible na. Yes, na dani bodu ya. Wow me pe jakosro fansa ni fa no. Me akue free. Me akue free. Me kura Bible. Asamo ame bekan. No kura trodo. Kontomponim nim se de mbeka ne na mebu hu atenda. Abjo. Ewrade boa me. Adra you God. Wow me awie abebu mabodi na ha wo adaroma. Me pa cho de ha me ne se jamu adaroma. Ene mo te pressure so. Ayu, yeda mas. Me hwa pressure no eye akume. Apia. Nti na no pe me di mrika se. Me de masam obeda mo fi se da metie mo. Wutie ohini ni adaso a. Me firi kuma setafo. E ho na papa firi ayatete me. Me kuna me wa no so ho na ofiri. Nti me ni me kunu te abushia fia. On se e ma de e kwa aware na ate abushia fia. Nti e kire ne nkoyi. Nti me ni me kunu fa adwene. E ko ha adan. Dan aye ha ye first one ye tena mo 25 years. Ni ye ni madodo. Nti e kire nkura ne do so na wose dan ni mu sha. Nkura ne be yes adaro ma o me. Nkura no me ankasa no. Papa no me ne twempena na makọ me wo sansia. Emprantwi mu. Ma me ne e wo twetwe. Se wodo de ye baabi a Bible say. Danifo nyina. Baabi a wakoma wo no. Se na me sha. Nti me ne hyehyɛ emprantwi no. Na asa me papa no mpene so na me wakọ me kọ wo ane magyae ne maba ti me wu nsia e wo mprantwi me ware me kọ ware okay na me gya ware nsia na chi no na mba asa papa twene mutan ya be wa no be ma na me wa no nsia no so a me wo ye no ma ngo oba me manko a nti me ne be fa afro no me wo ye no na ma wo oba amen tunya meme nsia ne abaya menya meme menene ewo nan ene ka nsia no tika wudu wono no menene benya amami meme mienu na wose me dia akoka nsia no ne menye du why ado mo menya mema nwotwe amami mienu piao eja menime kunu ti wo hiam abeblesem enso nyankopon aboa ye waje me madada ne nyina wo hunu mu se menene nam nti baabi atena ye 25 years na wose dan ne musha ne ye tu betra baabi a betena ye ne ba e fiewura ne se onka se ode ne dan ne ma han e na ne ba ne dia ma han fie nan sika na waje no eso a ye nko e fie ofu nyina ti eso ye no anka me mpode me senka ba ma ne nsa me nko fie wosi fie die wonko bisamate se ekope dan ti wo ma na obi kire me se nurse ni no so abetena me kunu fie pen no waje awo nti wo de adoma me ne me ba pen me ne ba ma ne baba no so de adoma nti nurse ni no wan frɛ me maami ana se bibi da o frɛ me maami Sompa 93.1 nti me ti se dan wo ne fie na me frɛ no na me se wo maami o adoma maami na yesi dan wo fi os mama me fa mu watiri mo dene na me jibuo sei enso wunti mate so me de nyame ase me kwatena fie wo no kwasem nie me metena ha na enyi maame ne boni aye pia oba wo de bode betem ba obema me sini oba owo fufu a otwa bi mame di maame no me nso me kwa mi hu se ma betena me ba fie nti adwuma bia eni kwai se e ka se me ha da no me ye ni panyina di madanse me prapra ho ama ye toilet ne kura bugu mu me nsuo to a
Efam na abefa efie ho. Me oba abesia. Me na me don cement sisa blocks hihye mu. Eye ya ansa na esi. Sis bra bi wo ho. Ono so betua efie de no. Me ne maame nti bone. Nurse ni ya udi na chikotra fie. Ode waye maame. Efie wura no. Ono se ode waye maame no. Why, what the adoma? Me ba no so the adoma. To ofre me maame. Okay. Me ne nti bone. Family bi maame ne ba ya wo se. Ensensem bi wo fie ho nti de ha wo bia no. Wo beka. Maame, wo na ma wo hia wo busue ni. Me kwato aba ba bi wo ho. Na se me tie me ma na asem a, nka nso hwe we ya ntome. Me ka akire ne me ba ba ma. Wo mo na kwa hwe efie ho. Wo ba ka kire me se ante. Maame bi ti wo. Ye kwa se de osibu service aye questions no. Wo hwe no obeha adwene. So obeha adwene a, so obi ate ne ba bi. Me ni abre me pedan. Ne so ba bia me kwa hwe dan no. Me ne men. Me wo pie fie ho a, me wo kan. Wono so wo eto pa. Me kwaye me gina ha. Me ya 3.1. Ya de me anu nsuo. Me ntwa tronto sister no so da. Me nwura ne da mo da me kwaye mfie me nsane. Enso anopa bia na sister no abewura me dem. Me de me de na ye. Me de nti na ama ne bewura wante. Se wo de me aye maame. Oba ante ago. Ante ho te sei. Enipa de. Na dia ma me kasa wale me pamacho munya botre penti e masemu yo and me benya botre me ne ba so se nurse ni no ne ba be ma bi nso eyare edadem me te se ne ba yare dadem me ko fie nurse ni fie wura no e fie wura no ne ba yare dadem so o wa abrochi no yare ne yedena ba ba bo so me na me hu boy ne da na ma te se ne ba bi yare me nwura ho me ntimi nwura ho enti me wo ha no pa bi na me hwese sister te atia bi ya no ofiri efie wura ne ba ne dem no abehata ne ma oye ne bibia wo eho ti da kro no ne ni di nkomo eja pani de ewutie mante fi se wo ma edi nkomo no nya me size ni obi a na sa ya Joyce na ba no se ante ya Joyce na ewura no ai oba no se ante wuntie ya sem bi mai 3.1 na me se ade eno wose maame ne ba no yare dada mu no ababe na ehwe no na ababe se obeda benyane no wogina ne so nti obehunu an se wahye ne kon no wo peten no enti me de me se wonko no wanhwe ya obefa bibi kura de abono no so o ya obi o yare de abotre ne ye de hwe nipa no enti maame hwe wukunu wate ena Gane dia wa anka hwe na ya no na ebe ka se nye ni kunu wo mu kompai bo baby wo mu kompai bo no okoto wo ba no hwan ne koto wo ba bright no hwan ne bright efie wura ne ba no wo yale no wo mu kompai bo baby no wo mu koto sa wo ba no ba ben wo ba no aga na me ka so wo se eya no wo gina ne so do obehwe ya oba ya afo no ena omo kasa ase omwa na ma ne ho nto no na omo nware entinye ne kunu no na but wo hwe na ma ne ho ato no ena wa ware na mso se de nkomhye ne ba na mso onya abotre na ware de se wukunu no de a wukunu ano no amne ne kasa ya na wose ma me mate nti odi be na o twi no be kra me se e wo so okọ asori fie ho nso na wone bright na kasa ama wanya enti ase enti mo na bright ni pie obehwe m'anim a ochi ame ti me de na ye ba satam so amedwo me ba me kwa yarefo de cabbage ne kakumba no me de koma no o ma me ba no adamase sa fe de america kra bi ma me ne ba ye wo se ase me dware ne dan ye chi me endorsement da so Mama nurse ni nam so oba Sompa 3.1 ame bra ni sabi me so me yare pa me kokko ma ba ebo so me ba ko e wo gi kasiem enti na me nante no aye basa won so ties edura na jo a wo mu dware a na aba anim ho metia so amehwe ase nti anopa de me kwa adwaye ko dware na edura nwumra wan fansu anka ho a untimi na tinam dia konwa media konwa si
chire ho na ma hohoro me ho na maame ne kan na Utie se no ohini na me ada me dware rubber mu no was ko fa rubber na 3.1. ko fa ba no was ene ye ya fa dware wo dem na me si yo mate efiri ho nso metie de o kan he afa de ene ma nkoyie da yesi me de me hwede me nya me be ye me wo dwaisi wo nya me size afa de me ma sole ni me kuna sole no me ba ebe no nso na me kun so oyi na bodwese o sole o ti akonwam no oyi na bodwese wa ha asie so oyi na bodwese no na ya adwaisi akofa table no akofa ensu asimu papa didi papa didi na papa ye je ayi no wadidi si ye nyina tetifia kuratwe ya be mu hana ye nyina okunu na okunu na tie ya papa ni di sade ya didi ye nyina tifia afei me so metiwei eja body apesie kura na mebo a me jabi ade achi a me ni me kunu ni yadi me ma me kunu mfa kwom nkwa abontene da wawu ogina mechi nyankopon so tie me se miniska kura ye ni aduane a ni mabusa no me frɛ no wafa na bi wo wase akuya aseme wo kakra da me ho ni wokɔ saa na me kunu tie fe de be na wɔtwe me yenu de aduane a ye de aka no me ka se be ka no hia me kunu se mamen ni wokɔ ampa so wanyini wodidi kakra bi anu ano no hwedin wo ba na me se wo fa mekɔ wase akuya wo kɔ na me se ese me no aduane a unni me no me no nko ana wa ha aduane wudi bi anwumra ade ya kye a unni ne mayi atwene nti ya na ma waduane nti mekɔ ama ya mo wase akuya me pa akyerɛw mejai am de to bla bi anim se ade a me kunu ye ye no ogu manim ase ni se me hu se ya ne kunu kɔ adwuma wo ka aduane hye e ma ne di mate afa mekwa abontina mebaye wode ye dis yesafo asen ara wa fama yeso aba wo ya adem nma kwagina ho wafa wase akua me se wo ho ya de wase me hwe ball na tv na ha de ohwe bi enye yi wase wonko a wo hwe ball a enye fe me se mate ewum afa na nsam no maame kɔbɔne ade achi a yesi die kwaso die mani nye ho sister etimi di matamu a me kwa ya ebura ensu a yesa eda ho train one nam se da bi obi kura betimi na wudi sam abaye fie ensu gate na ano obi betimi akum nipa abehjem esida akokɔ betimi atom ana me ye gate 1 million edan ne ye nson ne ye ha adan ana me se obi antua 200 na for na beka na yemfa bi nto adurongum yemfa bi nto krado 3.1 nipa mienu tua ya na son na aka akire nipa num tua na son na aka akire mienu se mu wo mu ntua na aboro so ame de me koto krado e bi di tum ito aduro ni bi gum na o se nsuo no a na muwa nkokɔ bi abem mi toye ejai enti na no me kwa asɔre me ba ye na wose wone sister bi wo fie ho sister ne di ka ne me kontokwa bi a ma ante ase na pani mu ama betena fie na nkora nketenkete we twetwe me ante ase me kwa asɔre me ba na nkora bi pa ma ante so na mkoka ho asem ya Joyce ne ba ene sister no ne me kon ma e pa che o ye de bre na ye adwuma ti se wo sini nyina fi so kotra nkoma wudi baka wo e die pa na asi ya Joyce wa ye wo den die si ya de ba ene se sa manchisi ya me kan ho asem no ya Joyce ne cassette ya me na me frɛ fie wura se fie wura wo se me wa abufuhyew na senti ene ma abufusew na se na aba na wo se wate say no dia na ne esi ankra na pa manches na akoka ya Joyce adidi mate no so wate obeba abeka no 3.1 ampa ye wo ho na fie wura ne bae fie wura yi bae a edura nwumre o se obi a meka die ehia no ye die nim so obesi fie am de to wo manim se ye musa ya Joyce no se me be fie obone be e na me de aye no maame eno ameka aye ne de
ya Joyce antimi ammo me se maami be fia wa ye me se ya ye me se na emo wo se me sori a na me se wodi asibi e wo fie wura dem hwan asibi e wo no Joyce no ebe prapra e fie wura dem papa anti o cheso ye asibi wo ye asibi aha o se wo na wo ka me na me na waka wo kan sa ma me na me kura me ye asibi che wo no ya na wo fie ho me ye asibi da mo ase oh se ne ye kasa aka ye no wo na oka we no na age me nsem se me sori a me de na chini ba bia so ye konkonsa ene okeka fie ho nsem kire fie wura kan nsem oka ye de na se wo oka no ena wo bi hwe nsem a wo keka na wo record ye me de oba bere wa mama dwene mo se me record enti kasa na mu no dia me de ba ye pa na maduru si wo se bra ho no wo se bra no efie wura ne ba na no yale da bright no no yale da dem ho no me fa no me ne sister ba ko fa no e de ne kwa obosom so akwata dudo no wo ba dem ho no na me de dudo ne ma bright na nom e wo bra nya no kore oh mami ene wo ka kire bright ne se wonya aduro ne nom e na bright no e pamo no mienu bright na dan fufuri abrochire bai wo so wono ne koshi ya no sika pupu duo bi ode ma no bra ne de to ne phone so a me ne sister ne mienu na wo ne nchai ni meeting yensa na phone no eni sika no eyirae ti wo ba bere we no awia phone ni sika me ne sister no na awia to so me yensa case ne so efia wa no a me ne sister ne betna ye no contract ene ye gifree abema no amaame ne kwafa no anu wo hwe blight no ho ebekum ye target asede ye aye de be fie ho nyina ne se ye ebekum blight no na dem o ye mbusie ni 3.1 ene ye baaye no ye kunu na blight na wu 2 years ni enti asam no medwene ho a menti ase yo medwene asam no ho a menti ase na me pacho wakasa bebre ma me ndagono so kakra eye den wakotene fie fufuro no wakoto obi wo ho wo madi ka bo kokko sama ye kofie ho a ababa wa bi wo ho wo ye wurawura na ni nyina bu wani gu so se wode wa ya maame wo de ma na wabasa be ba akofo nso ni tro ma wonyi ni sa wo so no wani je ho dabi bani nye ho se enye mmira na ni oba wa mpam no oh nipa die because so time bi oba obeka obi ho obeka sem no oba no obeka no oba no obeka wo di aya wo nka bi owo me paache wo asampa die me ka se bright no ega ne die no a ode baaye no eno obeka ya me de me ka se me tu maame ne fo na no pa ho de a se wode obi ho asem baaye de maka se me nyina ha etwa tro yo na asam na di 2 years nipa na 2 years adan ne ho asem aba de enti na ho asem aba ne se me ka se manchese ne de no a me frefie wura na no adi sen eno kra me fan se be bosome miensa ne ye mikunu wu ye na mikunu na wu na ni bosome ba kokora se bosome ye no na me kwa asore ba ya me hu se enkura na na fe na wo be ka ho asem se afe na fie wura na ba efie wura na frɛ ebusa amane a sa kwa du ya wo de boy adwa isi de di kan o de wo se wo de bright akwadro so akwaji dudo abetai amano de toso mienu unu obi na je contract ena mu ba fie ho botani nyina asa mu be kum bright makuno nso ena de toso miensa ye toso miensa ene phone no a say anu susika wo so mawia ya wia Joyce no na kasi wani ma na wote Joyce no wo kan no wo say ye twa ahia ye fie wura so obi anka de ha no na Joyce ni bia na no keka sai bia na no na me no wa mo mi dine say na ni ada na wo jia ma ho oba me pa cha otie me kakra wa mo ye din na wo se ye mienu e na wo bright on pa cha me di video aba me di mo kan say se me ne mam se wa e wo ho yes obi kasem yes e pafase a prada woni mutirim anti amoa enkum enti ade no nya mea ade na mu ma wo no waje ama ho menye ma me ho na ene se yes asem nim ni wura ene se
says me pacho me ba me chire wo mu kakra says ya ye ne sofo na wa ha ene ye ka asem sofo de mi ne no nti na se me ka se sa phone ya da he no obi ani haka wo ne sofo ena na wa ha ena na danfo no me na me kwahia no e de ne ba ya wo man sika pupuduo a na danfo no koye no sa wo ne Joyce wo ne sofo ena na wo eho any 3 minutes na ni pa ba ko na no ka ho no on de emfa no na ma wo na wo me pa cho efa no ho na wo no me pa cho no de wo bodua me nsumi ntimi modua wo bodua san no ho wo ya ni ya fa ni kunu ena obi afre ni kunu ka tere ni kunu se wate se sa phone ni sika IBJ wa frɛ no mo ma ye hunu de ekoso sa phone ni sika no me ne sister no ena fae ena bra ne bebusa na yire nti obusa na yire no na na yire ni pia no wose fie afo sa bright phone ni sika yire aye no mo se me ni anti afie ena afa ena yesa me na mafa dia champomne ena anto anyama wonkume no fa me ma ena ase na senya me na mafa na se nipa kro ogumanim ase dia enkunu na fa ne ma na ase wa ma obi adinti be na nan ena ohene tafo hene soma ma ye be serve sister ne say obi so abonidua ena wo mkọ ahemfie wo mkọ ye no awsa akobo sister ne say wo bo ni dua no wa ma odini na ada no waje anti na no ya wade wa kantoa akoso ayawa na me say yo ka asem no akoso ayawa me so de mentimi modua eti ya ntwene mra no no so mra machirim tisa ba ko na yi na no no menyi na no ana wata me na mafa enti na me de ba enti hunu yo yenya yesi Joyce no ne fon ase yenya ne ku wa ho so mo fa ne mra ye mo fa jamra na ye musa na kakra ensem yi mo kotena fie na obi a ensem kirem a ya mo nya careful na aboa no so ne so a wode beba so ma me so asum yo de nti na wusie won so de ayewo hello mira ma he ya no mami me do fo na ho te sei yakopon adom na won so erade adom ya ye frame so fo ma mi premier ni me ka safri Sompa TV so ya ma mi bi wa e frame no eye anti akue free wo se one wo yire ya Joyce na tifie eye no kure wasi asem asi ema ya Joyce abegina wo se bright na wo wu yere ne fon ana sika wo so yere aye no eye maami na so no wan na wo ho no Sompa 93.1 maami ko na na wo ho enti wo mo kwa na wo nti betumi aye se wo mo na afa de to so mienu wasi maami akue free de bright ko aduro so ekokwaje aduro e de maane no mienu de to so miensa ene sei mene akura na no wote no hu bright no hwe no mene maami ko no je no ho contract afa oni maami ko nso na je bright ho contract wo mu beku no na maami ko ni de empacho maami nweda wabodua san ne ho wono so ayazi eni ontumi modua ti enfra Joyce no amla me kire sa asem no ne se papa wa fe no kura bi wom me ba cho nya sanity na ne sei ne ateni se ye nyina na ye ofie ena osoro a no akofa asem aba say obi akoka say why na kofa asem ne ba no maame no te afiri no te won ayo ne atene say o say nukuru wi no ono say me wife na akunu asem ne nyina ne koya ne say maame odi etie ne koya ne say efie wura ene ye free pa efie wura ne tro odi free bra me pa cha obi bi besi ukwan ka woni Joyce beba enne de me nya kwa Joyce ko ni hono enye ne kura Friday me pa cho asem bo yan kasa na wo kan asem no wa hemfie mo de kwa hemfie akwa hemfie ye de asem na me na me de ye de akwa hemfie me ye ena sai no kosi ye timu kakra kire me anti ya kwa yi no ayi no ayi maami ko no ka kire me wife say ono ne kum bright no na ne daye mu no waso daye nuku no waso daye ma bright abeso na daye so ono ne kum eno ono so ka kire ne say wona wotam no de ne ko baabi koji oyir man no eno oyir no be no mu no na fuhye ne na se tai nti o misa ne say wa amfa na nkwa na maami ko na amfa na nkwa na
ono maame afiri no wabetena ho no wabetena ho no okasa bisa ne se ayi kuradu ndi no kwa no onim ana maame wo ya wa so mo de ne ko minim da wo se onim onka no kura he so wanka no kura so wanka no kura wanka no kura de maame asem no wa hemfie asem no wa hemfie na asem ne wo no tafo ahemfie na makoso amakodie yenwie enra ye koso mo de ase next week so bi amfa na dance for mra na ma asem no wa hemfie na ada na yenwie na ade abai pa cho se eni ahemfie cross we yo se duabo ho asem na wa hemfie o sister ne so na sister ne maami me pa cho maami ti ahemfie no ye kwai no ono ka ho ne mebo ni din ka ho ene kwa ahemfie o ka ho wa ahemfie wo ma hye se branda yemra enti na no sa ni ti kasa me pa cho metimi akasa ba wo peni ya kira ye aha me kire ma kira wo enti akoba ne sa ne fie wura e ya kasa no e na fie wura ba mu enti fie wura ba mu a ye kira asem no obi a kira na asem na me wife ni kira se maami ko no e ka kira ne se o na akum bright na mu ma fie wura na hu se bright no ami ko no na de ne ko ba bi ko je oyir man no eno mo o ko je oyir gu galo mu man no mo ena na fusia yi me de ne ko hospital na ansa enu ayi no wi ye de ne ko ya no ko wi ena ne sika na ehye ayi no ayi tablet a sika ayi woso tablet ne yira ye hu nipa fai ende wa anka so bi fai o si ye hu nipa o fai adansefo wo ho a nipa ne yete wo ne be nipa du ena na yete wo ye hu nipa o fai ena maami ko ne se o de kro no ato no so no bodua ene ye kwai no mo se ono se on de wa anka no ase tapo hene opa na tapo hene ne achiamefo wo ho no enu aye ko ho ka mo ka na nim na nyasem keto antiro mo wo ma hunu se ayi ntiro ono adan ne ho de aba ho ne na afi no de ba ho eti ya ka na nim ko fi sei wo yire wonko antoan ko so ayawa me pa cha ya ko asem no be chira wo sa to ha opa nya botre na adan so fu wo mo yamra ho na yen ka ka me yen sa na me pese wo ye ba don so se wo ni tam ni pa ni so abebo ko adu ti wa be ka men ka se me ni tam wa ma kan bi mi ni se ne na wo bro Debbie me think a Friday aha Friday wo so ni maami ko ni adansefo ne mra aha okay wose wa yi papa yi wose wa boni bayi nukura bi wom leba maami ko ne pregu me ho maami ti o pregu me so ana me ne on me ya kasa wo ufi wo dem a jimi fo ba ma jimi fo me se maami wo de ase me ka de me ka emwa enti ma dansefo ne wo ho no ya ni wo mu nyina amra na ne ko so ne adekura me ye no ti a ono se me pasia se me maami ye beifo ba ye mu me maami afiri ye na ka sa kire wo maami me do nyame kan ayi aboso no wo wi afi nyina so o se me boa o do nyame de aboso matato wo so plan wo so combination na efe no de ono di aboye ne de maami ne di aboye ne de nti na me ka sa kire wo kan sa no na wo bo ne bayi ana na me se on ba na bayi se mi firi me so because me jari am jare okay me jari am jare o so do bum wa jare ono maami so be po wajaye bum wa jare o me ma mi mi le so nu mu maami afiri eye no kore maami enya no kore da ma wo de di nyina ansam ni nyina anya no kore kura wa ba me be ye mpire no maami na sama maami wo de ye ncha so Friday me dia dance for beba eti da bay Friday nshimi wo nyame aduma Friday me pa cho mi say song hello sabe ye na ye be huru ba bia no kore ni danti Friday me sra bebo 11 na mo Hawaii Tambe 11 pa cho okay wo de me hu o ma ayi na nsa adanse for no wo de producer no ne wo be kasa Hawaii mate yo me da se mate no do tira ba na hono de o ka ni odi kan wo forta ni wadi wo ni be so de ma mi we ma we bie pa ma mi na bna da no mra hin ti o do e be ma mani so bna da no e be ma mani me ma o me pa cha o se wo se ne kwase me pa cha wa ye ni ma mi o se de e be ifu me pa cha ye no kura kire se me kan kire se ne se ne nu tu no nso so Dabi se bibi na ka bibi wone me kasa anopa na me nte se bright wo no wo mu se me de ne kobo som so ma me de video aba
ma video asema wo mo kan ye Eye pass wa obiaba. asesi a me de aba enti me se me ntwa toro first me de na me nte se wo mo se me na mekum blight me de na kobosom so nti wona me kasa first no wo se me ye bronsam na me se papai na sa asofo bi wo fie ho time o kan se me ye bonsam no wo ne yiri kodwa ato asofo no be pa ma chewa ahomache amada metime mempoma me sare ye na me se wan ya na asofo no se wo no ma the tentin ni tie o mo se fiada won beba mate o mo de adanse video no so recording na me de aba no ye wo adanse di etifato why mate te be ye Friday ni ye kan na no akasa ma why o ma se wa bozu Sompa